ɛɛ akyɛ yie kakra yɛbɛkasa kani no na ɔwɔ ɛyɛ hailey spiritual ɛyɛ kai wa ɔno ɛnɛ na ɔba n'agyi aberante na y'a hyɛ da an ten de recently ɛnna kyesɛ ɔbaa abɔnten ne nwomba abɔnten a ɛbɛ te nii yɛ ɛwɔ ghana ha sei na obia ɛgi ne tu mu ti sɛ fba fɔnkrat wɔne sei in fact oyɛ etu ghana fo mo ma yɛ mma na akɔ aba abranteɛ mekana ase ni ɛyɛ abranteɛ biasa abranteɛ yɛfrɛ na ɛyɛ yalbɛk na naa mi no kasa deɛ abranteɛ yalbɛk abepano abetutu bi pa ɛde aman blɔks a ɔmo wɔ ghana ase yalbɛk akyire ne nsamu a mbra ne du na mbra nso wa enyiɛ du sɛ blɔks a ɔmo wɔ ghana ase sɛbi ase na mo ba kɔ akɔtwerɛ story ɛde ato na mo de caption ato so no mbra sɛ sɛ mo ba tena se. Aproni ayɛ mo analysis ansɛmotumi ɛde caption bia ba betu dwa because sometimes mo caption na adi ma bɛto wɔn ansɛmu nim a ɔkata no sɛ etumi egu omu anim ase etumi egu omu fi na menemisɛn o bi bɛgu sɛ adi nti na yabɛg ɛde nsɛm bi sɛ yaba betu dwa ansɛmoti nti ne na ti yɛ ti yɛ ti yɛ beebi o yɛn nkae bi nhyɛ mu ɛna ewu sɛ abrante yabɛg akɔ interview na abusuafo in the course of the interview deɛ nkɔma o twetwiɛ no ekoduru point bi a na kɔba ne sɛ yaba ke wò di ɛ gana hase na wona at this particular moment ne diɛ wò ha ɛn ne sɛ ná ebusiafo asan na kora ne yɛ ebibisansan ɛnɛ ahaw ne sɛ ne diɛ ɔne nsɛm bi kora etu ɛyɛ ɔtɛkyerɛ mu a in fact a na ne manager na kane manager ɛna former manager kewa diɛ in fact ɔbu ɔnaboro bebire ɛnua keka n'adju mpɛ de kyerɛ kewa ɛkyerɛ mu a fɔtuu yɛ ɛsa wɔn ni kewa koraa ɛkɔtena a n'asɔn wɔn no n' odi firi wɔ nasia mpɔl tumi promotimɛ nenyimba akɔntɛn kora wentumi ama nenyim bia andidi wɔ gana ase kɔpim se ɔno ankasa edi firi wɔ ansan nenyimbi reba abɛdidi wɔ gana asenteɛ keke ana adwene paa yie ɛde kyerɛ kɛyewa na abera nkɔmɔ twitwiɛ no ɛrekɔ so na na yebusi anise. yaba bekee sisi ano wo haw paa na wo wɔ gana hase nanonesɛn ɛhɔno ɛna ɔdo betu deɛ ɔkyerɛ mu yia right now the in fact ɛɛ sɛnea gana fo yɛsi abo gye tẹni yasie a soso ne so ya wa wano ɛna wa oetu neyina de n'eni so paaii n'eni so ne mom ne hao yina ɛyɛ baako ne hao yina ɔwɔ neyina no ɛne se karanti no ɛyade a ne fie wura a ɛpɛ tu no efiri fie ɔbɛ adwina denden de na yaba karanti ɛna ofie wɔ ɛpɛ tu yia ɛna mpono ɛhɛn na wotia ofie wɔ ɛpɛ tu ɔkyerɛ mua ɔte ɛyɛ trauza ko ɛhɔ ɛna ɔte na ne rent no ɛyɛ ewu nti efie wura no edi n'ekyi ɔda kora akyɛ se wo nyɛ kwan kora ndawa akɔ bosuo bi abanu a w'abere naa a w'abɛda ne mpa so ɛɛdwidwi ne ho no sɛnea ɛbɛyɛ ɔba gyi ne ho meno na ɛhwɛrɛ n'abayɛ bi gyina ɛna gwen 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 ɛ abranteɛ tori fami si kama mɛ nti ɔsɛ gada fɔ sɛ sika ne deɛ baabi onomusa ha yɛ den ana nsuo tɔnso fɔmɔ den nti ɔsi baabi ketewa bi ɛsɔa sɛ wobɛ tumi aboɔ no nkɔn adi anɛ ebi okan no wɔ agorɔ kwan so but ebinom nso sisi dabi so wɔkɔ tena place like that ɛnsen bi tete saanu knowing who yi waanu wɔn mmɛka na wiyɛ wɔn nkasa yɛ agorɔ kwan so dabi nti yɛn na yɛ serious na baanu saanu yɛ Ghanafoɔ yɛn afa ne ho akyan no. Wɔn mo yɛ ne bi ankasa ankasa ɛyɛ no obi tumi fan wɔ north na wa kɔ somu ɛwɔ east na ɔde aba south na ɔde west atato ɛne wɔn mo travel ne yie po wɔn mo tiri mu ahwɛ na wɔn yɛ abɛ obi a osi wa y

I got trouble in and wash right now the only problem I have is with my landlord. He's evicting me because I can't renew my rent. I live at Trazaco and my rent is due, so my landlord is always knocking on my gate and that is worrying. So if I get people who donate to support me, I'll be eternally grateful. ẹno yɛ nsɛm akyɛ sɛ yal bɛque ɛde bɛ tu gbɛ ɔkyerɛ mu a sisiadeŋ ni landlord na ɔhano nti sɛ wɔbɛ bɔ anokɔ adeɛ ɛnai ɔno deɛ wabaai ne nsɛm te sɛɛyi obi a ɔgye nsire fi ya nkɔpɔ wɔnɔ wɔde ban kɔn adeɛ ɔbɛ gye aburo akyɛ sɛ ganafoɔ ɛɛka saa sɛ ɔbɛn na ɔsi dɛɛbi ayɛ yie ganafoɔ ayɛ yie no mu deɛ deɛ bii anamus Some may be in pie and shine pie, sham, mama can't win some party, and ya, dear Bever since nearby, a modia. Ain't you mean no cassadia or the same be a babble and see another some of the above ones near my patrol? Who shall screen the swabbles and some of our betrothal? Eddie at two page our Twitter, a be and it that's why D can and some of it too when I say bloggers should pay attention to correcting how they caption their headlines those days and also be gentle enough to focus on the positives of our industry not to bring an image down it doesn't speak well of their business others should be learning from kobie chay and ria and some others so kaya i want to show you the tattoo which says i am a boy and i see the bone bone can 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 in tibiana kumunja or i know and i do no san ko tro or kofai here it's very sad how ghanian bloggers blow things out of proportion and How they twist what celebrities say, and you see a second thing. i they never to finally. No, never to watch. I said, go hold ya. I'm off with Bimok. A no and a question. And I say, "Bimukra, area area. I see We need now. And I I see these non-fab bloggers will never post my EP banana EP banana with Kwame MP Kwamina MP and uh, men with black hole and the newest joint. i go out but i wanna also make people believe that yabeg is this and that. ebay mo gye dan wo wi ase aa eno yansam a odobato wo akyire mo di ekyir sẹ. Oni ama afo ayɛ awiri edi ep bi a banana oni kwamna ep na ye eyɛ ɛ men oni eyɛ ɛ blacko black sheriff ɛ na ye eyɛ ɛ na afe so a few others wa ye. bloggers amua ngana ahasa wuntumi ɛn promoti sa nyuma na emomu ni aka mo no sɛ mo à mo n promoti ninu mo so à mo ba à namba pẹ sẹ mo n tan si ni image na ebi so àfọ kàwéìnjú mi nà òkà sẹ ẹdí òkòpié mu ẹwọ ẹ yẹ ni instagram page di a ẹnìyẹ ni a yọ bẹẹ si diọ si weyẹ for ghana fún ẹ ti mo in na ano mo mìíràn mìíràn bẹ jí ni a yọ ọkà no weyẹ mo di a mo mìíràn mo mìíràn bẹ jí mo pẹ na mo n fan yẹ ọdí àdìẹ́ wẹ bẹẹ to wọn ní nsanu ọkọ̀ ṣọ̀ọ́ tó ẹ yẹ twitter no ọbẹ̀ fàyẹ̀ ẹ̀ rútú ni page on instagram n'ori

nti sẹ ọmọ ò ká wọn asem n'aṣọ ojú nsẹ ẹnukọ na obi tun yẹ de abrọdkast about wọn ni mu de ẹni ẹhwẹ nìyíye náa wọn n'ọkasa because bloggers a wọn ká wọn ase obi tumi ẹtọ n'asi ẹtwerɛ wọn a story wọn bẹ kọ no na three hundred thousand k ẹnukọ na ne tumu ma wọn ni om kọ na nipa na asem kọ na obi ka no etumi om a obi kọ hu page ɛkọkọ srọ wọn ni om náa wọn abɔ no nti amafọ bi mọ ekyire mu a yawe o ò kasa ẹnìa bloggers bi mu yẹn nìyẹn ẹnso o wosu koraa na woyɛ hangri and saa wobaeba bɛbɔ nyim saa anya kɔm ɛna anya sika ɛna anya akyɛdeɛ na ɛwowɔ a agadɛn ti ɛna ɔbɛba abɔ ne bɔ nyim a anan nti na wankɔ ehyiam meka wɔn eni yɛ nsam wɔn a gannafoɔ wɔn mu bisa ɛyɛ yalbɛg ebusiafoɔ nsɛm bi sɛyen no ɛbaa nea ebisa wɔnsoso wɔadren kyerɛ ɛwowɔ wɔn no ɛno ɛne sɛn.